Santimemo say what you do. What did in power you be? What I would do at the funny titty, Kukramayana tour and maybe no fumu, and I'll feel Kukramayana tour as a Yano maybe, almost so I would do an Maudia Nano. A Yano Tabo de Ropa the Found, one answer and a penny control for their choir first breast care initiative. I know our Ghana memoirs. Oh, Mamma Boy Juma, your fellow, Dr. Beatrice Wiafe, one no and a sabredy, what your foot to air call Adema Yaniano maybe. On say man obi ono mu a oye tuntum oso opeso adane kokko opeso ye crutch kokko fita opese ne house no wo sesa no from black no koye kokko so atiase enti aba ne say age say enku oba besia nku bi aba enku be nwotwe dako wodi bi sra nanim wo sra ni bi ni ba bi so nyina wo mo sra mo nyina na wo say ebedi be na nsa no asate no ye kokko obi wonu kompa yesin kunu aduro ni bi wonu ma omo fansero omo nom to omo yam no omo kala no adane kokko no ma po ntube hu obi no ase tuntum kakra se kokko kakra eno na ye no mfranse ne nso oben no ma me no se sembro na ma ni bi enom no sa enku na ma ni bi esra se da be mo be ye kokko no sa enku ni bi timi boa e ma sa breast cancer no kokram na eto ma no fumu eno kokram ma sa bi eto ye nua no ma ni bi omo awode ano no enku ni nduro na monom mo pese mo kala no sesa no etimi masaa yade ne bi e ba badwo mo enti beye ne mo anim yayi munyai na oye tuntum se yo kama kokko so na ha enu kwan se sesa kala anye saa yade no de bia da ya na badwo mo saa na anye saa kwa bi odan mo azei ajanufo openufo bruta na nufo ye troka won pekra so miki no enti ma me ne de futu akode ama yenuanom emanum Ghana ha ye Ghana breast health study na ye research bia ye 3 site study into Kolebu teaching hospital, Peace and Love hospitals and Konfanochi teaching hospital and ye Kambomu ma National Cancer Institute NIH US fund this research no na ye wie no na be there this risk factors bia typical to yen crofo yen ma skin lightening agents enye nkunku an ma de process ebi no de mpane ebi mo de pills enema bia obi ye so or the re ne honam na ni ama wa bedani broni no won so bone enti no ma increase your risk factor ma enya breast cancer enti enye no nufo nkwa cancer na bedan di gynecological cancers cancer eto ma awode uterus no and also sorry enti no yes enuano ma safe na wokosha ase a menko se wa sha ase nso a jai ebi mu bompane se omo kala no be free tuntuma be kokko ne nso be na se maame no atimi ade atodwa ba sa akra akwa be se ye na bi hu anyenya dodo hia na atimi se nkoyi kra obehwe be rew no etuntum no adane kokko ntibe se pampan basa bia eti no aye Dr. Beatrice Wiafe na yete nke na ode nsem anyina todwa bra wo mo bo moden kwaye nkyerkyere ede ma wonuma wamagentete SDA nursing and midwifery training college wo barakase ho ene ma medi sansem nyina atimi to dwa so obi antwe ne ho emfa free saa bleaching no ho na no se ye no ena principal oda sa suku na no yewura Daniel atatufo agire pa se de ma me ni koroma baba ye no aba de ama mo na ba ebrepamu pa se expert se eba no beka ho asemo kirew na fi omo a ebia ye omo survive so o de mba as evidence a je se mankora no eso asem no mu yi ma obetimi de yesua ne no obetimi de abomobra no mo so de achechira fro so mo ye nurse for midwifery yo enti abisafo no ane se de principal no ane da suku na no yewura ni den ne Daniel atatufo wono so ede emantuba ne enufo ne bi se tiedie
ebi rukosoro timi bɔ ne mama so nyina ebi so gyegyina kama oh ne nyina ne kyerɛ sɛ ɛyɛ futuo na akɔde am nurse fo anketo ano ewrade ɛyɛ asɛm ti bra ne mu krata no so na bra bɛhwɛ bi na yɛfiri wɔ ɛntoa so ɛwɔ asɔye a wɔn na ɛbɔ yɛn kwaeɛ ho ɛban ɛdɛman ɛwɔ Ghana